Bio. And your bonnet. Ready to pay. Some kuma bina, the two. Some line one by it. So, oh, you want to boss here. Plan I'll be plan. What two bosses to dear when you're buying money. The bay at Duah. And send none who do to crack. Dear. I want pound, I won't come home in jail. You do you munano. Na Asiedu won't change. It's a fair food. Oh, a phone up for so you do na if you be say if you fear here. If you or say, Papa. Hey, and so dear Major Wani. Or say, hey, I ask what draw. Sesen. Papa Zembe na muke. Sana koko. Ukonye mnoa. Odi to free fia. Papa na se ni pa amani bo nwie. Ana na baba sheme. O se nyi se ni free fia. Obi se free me. Se free sofi. Obi ani mu hwe. Sofo nye be ma. Or say. Asem sofo hu ma ke ba ya frɛ natina. Sofo. Odi fie ntia. Sofo on free fia. Edi akura na da wo hem. Ah, Papa. Apia. Waka ni sa mate. Me ne mabusua betnas. Odi mo betima sori akọ. Adwa. Ye hu di free. Echiri. Why? Bio. Ye. Say Asem no. Koko ni anwa ye hwie hu nsu. Eno say koko abina na Asem. Oh, abin wi, abin kansi. Ye be wo bo wa ye bode ne banchi ya. Wona hwa ni. Ka. No me buso Asem. Brain no. Enoch. Papa nguni pa. Adwa. Ehu ha nyamatra na kasa. Adwa problem. To was na kasa. Pepe de. Se pepe. Me. Enoch. Me. Anyame no na nyam na me hwan. Awurade na nyame. Adwa. Hwemanim. Hwemanim. Oh, for so unso okobe boni to bia. Enoch. Nipa no sin nan wo do ne so me. Odi asem wo to me so na me mani abrewo da no mo ye. Papa me nkama ntu. Make na no tia kwa na be hye me. Ne ya woni pa kwa ne ya so nkama ntu. Era mi akla. Eye aha nti se akaba ne ka sa wo ka. Ofa Dabi. Mamu nya ye asem o. Ade amini mu hye ne de betum so de ade. Ade o kan ye se wo so no no. Me. Aha to ofa musu mu dia dia na. Ode ne kwada na wo. Iti didie bembe. Bio. See, it's not what happens to you that matters. Yes. It's how you handle what happens to you that makes the difference. Yes, of course. The best you know how to handle. Okay. Right. Asana we ya ne say Enoch benya ba wa ha. Sorry yanko. Osei. Amaye. Come here. Apia. Hey. Yenyina So enka ni mo tete. Edo. Si afi na ade betumi. Ni mabusua betnas. Echi. Batemenka. Minim ho hye. Woni na wo he. Say you hear nipa hu in fact asem enye nei. Enoch. Amen. Oh, dear mammy. Oh, dear, the me firm. Why now, Pia Metico? Nam Kodo Enoch. And the share. Me, now feel what of fun. Say no ko mu no what say. Benim so obi a watu kwan de nka ja. At least over respect na ho kakra. Amen. One now say Pia me ma okru.
Mama will chrome the gold. Adadao. Asama ye kan emfa ma wo kromu mam. Emfa ma wo kromu mam. Wa wo chimi ena age wudwan. Wo communicate yourself fanyansa kwan fa kwan bi so kodaada no. Otrasi ama jimifo wo akoja ho ama na ade eno be ka me de ho. Ah? Me ma 99 se fako 99 me poni bi e de ma wo. Se fako na Yesu. Wo gina ho no na wo ko jimi wo ho, ko je ja wo ho. Me no ka se me mfa no nka ho na no nyam nam de wo ko he. Nyame ena me ka se ko ja ho. Enoku sabi minim so obi a watu kwan de onim de na obebu no ho. So ko fa oba fufuro bia kra wo krom ankan adwen. A wo no anim se wunua nim pon ne adwa. Na otibi se obedi mojafra kani akata. A minim so omu no ho sa. Ana meka no minim ho hwe o. Oh, eno wa pe kasa dodo. Asem twa so e. Osai. Where am I made ho yaw? Say. No, I'm getting very disappointed in you. Say kan country na ya kana na tiase yi. Papa, eno ana. Ye wo senkra eye banche ne body ya. Ababa e oso ne wonanyim. Wotu o ni low sperm count. Yen saw. Oni na dan ko ade. Kiameke. Obanyim. Deni kasa bebre. Enoch. Oh, Asama yeni ho dance ye twa asem na bi ye de dance. emu. Mitifi ai ya na mfi se bia madame na ayo. Ehu ye kra no. No so be rura wo de. Anadwe da so mino tim betra won chen wo dem. Anadwe oba dem ya na obesi mi ma na ma. Offer. Ko twedwa ye. Offer. Mo yesa be yedi mo yaw. Sabio. Ade mu nyina na wo fi. Ba busuafo na. Obi de asem say aba betu ye ni ma. Muntie me side of the story. And once I'm jumping to conclusive. No, offer. Petro ni matches. Enti min tra dan ba kuma ni ye. E dia ejabetom. Dabi offer. We de eja bia antom. Onye Yesu. Bro, for so de hunu side of the story no kan on tiase na. Offer Dabi. Onye Yesu. Offer, muntie me. Oba no me fa me ho kan da. Sabio ni sira mu ase kra me hu da. Hey! Osai, It was just get to grandma hada. Who ne hada? Sabio offer. Ababa no, me ni nwa ba na wo. Enti de enti na wo se me sa kofo no so ka ho. What ni asem no so de ni aba na wo. Na onko fa na so nka se one nanyim. Wa phone dua ho. Emema mienu amote. Oba e wo se ni ana wudi. Yesi nsamo ni ti ne cheni. Wa mo se di. Na ma ne house a e dia se nipa no de ba wi asa. Ya ba wo mpe. Offer Dabi. E na ne hia kura ne so no na be wale no. Obe wale ababa wale. So ne nyem dia wale na so wale. Osai. Hey, Future wife ne ti ho no bra. Asem akoma to ye. E ma ne hawo. E dia ye nipa no ba wi asa. Asem etwatia. Gay future wife ne betina hai. Osai. Na nyem no yo ha na ko wale no. Wane ko wale ge no. Hey, na osusu ye nipa be. Me ni pa se papa, o peso ku ye busu ne ni wase. Eno. Enkotu mo jantungu baby. Oh, Ayu mo ja. fa. Akware bo be rasta se wa. Wait. Obaso. Ababu. So we wo ye babunu. Babunu. Onwo da. Pa Emane hawo. Asi awie. Ye be hwe no. Wakoma to. Babana. Baba. Kwaji. Nimede wa mtia. Baha na isika na ara mbabe. How be you sika? Oh, me hwa ka asama kiro. O be se me kiro obaka so. Okwa bisa o maame. Ha? Ada o papa ehira awale ne so no. Na meti hu biu. Moto edi ko ye no. Moto edi ko fa o maame no. Moto ni sei.
Into nanti free ho. Na kurase ene de ne bae. Baba, some ye can you send ye a honey namo? Ka no tum na mkasa nkyerɛ wo. Misika na me bedie. Ah, wadwen sɛ wani ate. Wo gyina ho yi. Wo mum, wadwen sɛ wani ate. Obenya dwene. Ha? Adwene ba ko besi utiri na wa ble papa. Baba. Na no ka sɛ mbedi misika wo ka sɛ kyerɛ me. O kra de me ka 100 si dada. Sɛ nyanya me na misuro na ho. Kama no kra nsi. Na nka waso. Wow! Nyawo no mo frem sɛ bawa aka unsagu. Ane. Bo ka me sagu ye. Na 200 series. O ma me 100 series. Isa aka 100 series. Fa ka na ye 200 series. Fa ma de ma me ya. Ayo. Mendase. On sana ebe no me no. Esi sen. 100 series. Ba chom de ateme ka wai. Ne ka be na ka was. E ka be. Asa me ne wo ka. O na ade me ka. Onum se wani ati a o ma ponche den. Ha? Achi. So wani ti a o ma ponche ye den. Achi. Thank you. Misika na muza meje no. Misika na ube gina ha ye wanim basa busa anka wo kafo a kire me na obe za meje me 100 cedis ne koye no. Ehun sa na be no me mpesisi. Won se man mama na ye 11 anye 100 cedis ne 5 cedi. Anye sa pepepe because se mane burus 1 cedi kura na masisiu. Atika Baba de ore kan de. He, Gideon ba o. Gideon ba, de mo ye ni na. Obeka kire me. Na onim se onim yansa. Obi a mo ne na ya ade sei. Ka mo man bibi krai. Mo twena di. Ozam pan focus am ya no krai. Didija, enim na na ere. Ene nam ti de mo hihye ni na. Bla o cheme. Bla onim yansa. Ha? Bla o ma mi nanti free na kura se ba o papa ho. Me da se ayiko fo ujime kwa. Baba, ensa na ti o. Ba wana ka kire me say Madam Katrina man discuss of to in school near ma no go school. What is can I di? And into no ka say yen bibi na en fa zan na en ji size kan. Na so una gang leader. Awni mi ansa. Jimini ba. Baba. Ah? Awon se okosia agi hodwan. Ah? Jimina di ba no. Safa sa Jimini ye den. Efiri mi fi akọ. Senya se massacre aye nyamesomunti a ka jail. I think I'm jail because the oye no crossing trouble to financial law in the courts. Baba, radio there. To win now, I'm Poji, me say free me fi akọ. Baba. Ah. And do one shege. So, who dey cause you feel no. So you to make a chawan say. Jina sebema. Na accept say ni say. So never ya asundie ba. So, enye nyi say ni gina ye problem am. Emu. En twatu so a baba we di tumi. Na menti ase. Sebio oba no mi hu no hu kra mpoda. Nti si dan na eden pan na ba ne tim ma ne de sa nyi sen be hye. Asem. Ena de twa men so mu kra ne se. Wa wani tu ase me ne ba ni nua ba na ya. Ono na sebio me ne wo ho. Nti se we ko ba na akoye animguase. Can dey no crazy.
And so we papa and I can't see James and Punipa. See how no bodies were known in you. Some Camino can make jeans. One may wish I know who's a machine. I'm allowed in war. Why DNA? Now they are silent. Send a bear should do events in a mammy cancer. Miss Row. Bear catch you too. Now send ya to Also, na answer n'engine tuma answer na endu DNA no. Se na nim guase bi a magibia no magye awiu. DNA na nya me problem. Akora na wo no enya me problem. Anim guase e free achi ba no. Se yekum a enu no se na yekum ya wi. Kum de ni so kum ya re ni ngwa se nso de si o ye da ya ba wi. Ti ni hwe de wachi. Also de waka mate. Me de bakwa dwendwen. Ti bi am saka be me de ba. Nim de ti adwo yesa. Ni say minim ho hwe. Nya me na me hwe ni say. Minim ade konti a me ka bia obi an pese obejimedi. Sentam kwa na wo se me ka ntam se minim ho hwe. Minim de aba adwo mu a ama ode yesa ade. Me Jimmy Fwachi. Inti mema bebre wo krom ha. Se adwa nyima we no bia fa nhyɛ ne se wo. We no bia. Anadwo de soma sifi. Bede wo. Eno be ka chem me se. Enyo no hye ni se. Me beji wundi. Beji mi ma o me boa. Ani Yenya ode. Ne wo pɛ na wafa. Ade mienu na si w'anim. Na watwusu de wakoma ne ne w'ani gye ho a wo pɛ. Sei nana ya wansa anya wo dai bi. Animguase a wo de ama ne krom ha ya enso. Ohunto. Pacho. Eye. Ma me ba ne nwene no. Why? Ne da asifiri akọ. Mami. Chese me nhuma asem kra me nka obi abegimedi. Me nim nyin sai ho hwe. Ise me ye papa na ye anasem anya papa na. Enoch. Asem bi ni dance a ye twa ho bi. E de ye dance. Sese wutuwe oba enya wo hwe no. Wa ha dan ama no a wo dem. Oba enya wo hwe no. Ha dan ama no. Wo kofie ho, wo bo na kohoma. Maniska to aduane di. Anadwo bina ho na wo hye. Asem bi ni dance ye twa bi di ya dance. Bibia ni wo ye ne se awalefo. Na se wakonyin sen ya na wo betwe ho. Se nya wa. Anamo wa wo tu ye. Aware wo ne mo chan awarefo. Se ne wo ya adwoa no nya sa akra na wo ye nana ya. Epo ubo adwoa konhoma. Mani nsika to aduane di. Nana ya abo na konhoma. Nyankwa seabuo na wubu me ba no. Na wa wie no akonyem na wo san bepede wa. Besene. Ore, onya ba zi volem ya side. Wakaba na bla chocolate check bede unam sia. Dabi. Hey, Safo. Oh, Dabi. Safo. To say. Nyame adom na wonso e. Boko. Bia boko. Boko. Besim be pesa me na bia to akwisi me niam. Sa.
Mama blue color. Meba. Mami yi me ba yin kire wansa. Hey. Ai. Oba. Safo. Eh? Meba ni o. Oba ne why? Ye fe no fianko. Ai. Dabi. Wonyini se wonua bi ba bi na wo ka kire me se wo ba. Aden. O ka se me so ana. Mentimi wonu wa ho. Meba ni e. Hey. Me banka sanka ni. Wonyini watare ne so. Hey. Ono ne papa. Omo wo vota. Ye kuro mu di. Blamezando. Oba se obestra me. Hey. Voter rage kwa madam fu bi na efre kwa me agbenya. Ehọ na wo nso wo. Sa? Krati ni atiam bi. Akwa aba nso so. O ma me so de me yonku ni mpompa no. Samene ne ko, na me ne ba. Sa? Hey! Sa wo hia bibia wo krodua yi mu a, bisa wo ma me. Wo de wo beba me ho. Ye fra me safo. Hey! Ye ne yi me samena me ma me ye. Yo. Me be blue color ni. Anya we. Dabi. Who ne na ho? We ya na say we. Hey we. Ada wo di kosi ne ma na. Me di kosi ne ma. Dabi. Safo. Me say obey de. E ma wo kronkra no meje say obey che ni panyi. Oh. Oni no betimi aye tipe. Hey, Dabi. Obey the early 50s o. Oh, Safo enkasa. Yeah. Enkasa. Wo de ma me nsesa na mu bu amfa so. Enkiti wa kra. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Oh, Isa. Kuseni. Isa. Sabuwa yana da dadi, rabuwa ya bani kewa. Sabuwa yana da dadi, rabuwa ya bani kewo. Yo sabuwa yana da dadi, rabuwa ya bani kewa. Allahu akbar. Ranan mutuwa Amadu, ranan ya bani kewa. Allahu akbar. Ranan mutuwa yaya na soda waya. Oyo sabuwa yana da dadi, rabuwa ya bani kewa. Sabuwa yana da dadi, rabuwa. Isa, ido nyankopon empanimfo asama mu ka bia ye nokre. Omo se akukọ ni na ohweti mfuturo mu no. Wo hweti asumu fi. Ido nyame se brekuo osuo na dwo ayechi. Nanso na Fatima pese se brekuo enwane no. Kwakuo osimi suman enimani. Kofo ani ko Fatima. Di obehu bia no be ka kire me. Isa, Kuseni. Mi donyame control fi. Ose mi sumai enimani. Enu to de ade egbom pei na wanhu bibia na odwan mani nyane nko. Wanhu bibia obesan baboko oba be hwa de kro. No agie di se ampa. Etu pa Fatima fi. Kone ko hwe de wa ka saudi wani bi. Wallahi kazo kataba mini. Sa me ka kire o se Fatima. Ono mi bra. Uwo no nim ho bi. Kohwe wafo wani kohwe ne be ka kire me. They say about life. Me se kohwe ni da ho yopo. Hey, La ilaha. that's what you told you. Allah na gode. Bidonya me kombe ka se menye. Ena kremoni na woyese na kremoni na woyese. Oh, Me kwa mo se me so menye. Omo se me so me gina o. E se me so menye. Ko o ka asema me fo aso. Enti e se me so menye. wow, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Osi dinokre kanokre se akopim se ubewu. Ati ase. Allah na gode. Na se de o kan se no krepa aho. Sa papa na ni tiri afu me dwene no. O de me okoto no fio. O kohwe o de kwa kokohwe. Mate. Bye. Shikina. O da mame. O de me ko. Why? To. Badaya yene suminasu Matonchi na cha Odi makona damasi Papa yenina masideni Matonchi na cha
odi makona damasi. Nyame yama onyina me de. Matonchi na cha. Odi makona damasi. I don't think you were going to come. Anna. I didn't want to opportunity. Huh? Asem we machichi mu bia acho. Obi anjimi ndi ana won so onjimi ndi. Wa hwa we meet me ayisa. Nana. Meet me afa wasa afa onua ba aka. Ana nka me fa oba afofo onche. Nana. Mr. Chimidi. Boy. So senyor. Anya mia. Oba wonyim eninim ne ku. Nendie aden na woman and audition. Ansa na me Agyedu. Eji adwoa na nkasa tunanum tu se. Enyawa isa me jindi. Nana, ali ode Jimidi. Just have faith in me. We can have a DNA test to prove my innocence. Means I'm trying 9 months in Gusu. I'm trying 9 months in Gusu. A bear, a fair banner, a war. And you, Mia. It's true. Matonchina cha. Odi makona damasi. Papa yenina masideni. Matonchina cha. I didn't know you favor me this way. You favor me this way. Go back for. Oh, Abrabomono. Ade. Maybe no, I know. Account. Sir. Nada da men came in so one way to crow. Dabi management. Unya nena dini nyina chira be de na be ye. Aso aminim kronobo. Magaza me kobo krono. Ako pe bibi ato me ho e dia ma dia cha ma dia sa cha sa bibi. Oh no. No. Nanse de won say atentene pa. Obende. Enche unya 6 months ka won say be buru ko todwe. He, be ma winin bibi. Hey! Ade amako hunu mani so asate ne masomfo kura de buru ma adwene mente ase so. Wan ti ase madabi no. Waya ade papa. Hey! Alright. So one kasa no onni ani. Ma ka kire osem me no obofo na mpe. Ayakrika me nana nantepe. Enti minim se de ne nyansa ne se de na adwum su do esitie. Enti maponi bi na me de bo mabrabo. What you say? Say ayi say yo ka tunupie tunutuo pay no. Say na mkire no. Sir, No. we have no bofo ba ko pay. Me na mkire tunutuo pay. Winim dress we na abra me na mkire no. Why are there? Oh, nim dear. Winim, yes, and talk of company podria. Abo me ton na me smart talk. We be trying podria, mammy, and ne Davi. Edin baby actually me ne. Me say, me camp on tonight. Hey! Me say, na me say Davi, why your mammy size you? Wait, dear, me camp on tonight. Davi, I want a size. When you na tali ne sha, and the David in the baby actually me send the Benny. Davi obakroma na akurabia ni nachi. Enti Davi owo da benya na de okoko hu Davi ba konkonsa ni e. Hwe. Sa Davi wo baby wanyini papa. Enya asam ketu o. Davi wo ba. Me say, wonu ani Davi ene de na kire me koye wote wakura homa. Emfita de pempa mboto ibi. Enu osesafo me bani o. We kura to so miensa. Hey! Hwe. Me say wode na kire me na nu. Hey! Davi ba no ho otan. Me ka bibia me bo. De ho na aka
Iti o Dabi ba ne no ba na no fe. Ah. Na da Asem be no person ka che me. Eh na se de o fe se Dabi ba dia kenya kura o. Ah. Mama Asiedu be si bom kala nai. Na se Dabi ba no mo fe se Dabi ba de eh. Ani se baby an so ne hwene ne ni na so hyehyɛ de. Ani ano be ne pa. Wu mom FGDA Agya tum se wo ho fe se Dabi ba. Ani oni minua. Se Dabi abomoden ade ne baba krom ha ama FGDA efu Agya tum se wo ho fe se Dabi ne ba dia. Ani enkwane ko he nipa kro. Hwɛ. Me se wonya hu no mpokura no wani bɔnu sese tɛ. Man so ma hwe obetutu ahwefom. Yenkwa. Yenkwa twetwe ne kakra. Yenkwa Yenkwa. Hey. Yenkwa dwo ba fo wo na o se yenkwa be se yenkwa. Wo fe se Dabi ba. Ah me wo fe se. Ene sa adu bi na ode na ba krom ha. Ah na person kire me se. Wo. Aboa control mfi wo se ne ntoma atete kwa na kye ade mo ne da. Me ho nya fe kra no. Wei. Nyansa ni ku ne toko ne tirim kwasia ne ku ntoko na no. Me ho fe se no 100%. Na 100%. 100%. Assalamu alaikum. Fatmata, what is saying? Fatmata, where the misraw? Srana misraw. Sino si dahon maningi hon kura. Fatmata. Bibia dia danse ese. Unim de wo no hu bi. Ana na won kan nokre. Na me hu fuseni. Ba bi okoya e ka so unim de wo no hu bi no. Na nko mo ye bibi ma wo hu nto. Ndi se na osi da hoy open sa Fatmata. Yale yo. Anye asondem misraw. Nimse de mekani na what? Kan bibi kire me. Why misraw? Kan bibi kire me. Fatmata. Kan bibi kire me why? Tuda ho se no ope. Bibi adi adanse. Sisi die na aka. Bibi adi adanse. Frema. Chona mi do ha adwin do. Frema. Hai. Ana di Asem. Fuseni we de ya de ne bo amase Fuseni je ubo. Kokobu kan wose se wusema chi aboa premra enkase me ha adwin. De busam se da no re ye dai.
Ade. Ko send ye Ft.Mercy da ho no. Oda ho say. Se kaja se no wasi abubu da ho na che se asem of say ni kan ye no. Se onim ni kunu no hu wo bi. Kra ko santo kwa cha ni se bi obekọ bi a onfa nko. Nti o mo afa chire na abo no. Sana mi hu no. Se suman bo obi a hu na no se suman na abo no. Na Ft.Mercy no kura bi wo ni nti wa ma ehu a. O me yakọ ntokwa hu ni sa no. Me afere akwa ya nim. It is say wo wai. Oda ho kaja so ho na me free by. Yampa hospital bi mfa nkwan. Yeah. Hospital there. Suman mu nsensem there doctor do baka chance o hu hwe na ko se nuro bi amon na sa be ka na chire kura. Yeah, say we say den akura wu ni so ni obi awa. Ye de ne ko hospital no say nya doctor yale a. Na ni achire ti apa achire si ntimi so nya ne say ona ho sa nso no. Na ni so amote ye chenso. Sabi wa wunim suma ne kunu abesom ye. Ono amokura wunim suma wasom ye. Enti sabi ya paafo ni kunu awu na aka ono a. Itimi ma na nya mobomobo. Enti no ye hwe ne fa no ko doctor. Ye bi doctor na so nse nya doctor yare a. Na ya pa achire na anya ya se aye bi. Na ni ono a ni trimupo na ne bone na di na adi. You see, there are times when we make history, and there are times when history also makes us. Oh, it depends on which side of history you want to be standing on. Fatima, where you bro foka? Asem ba ye ni abreka asem sit down one. Asem ba wasa wo me penny sibren. What the bro foka na be come say dia wo kwai sacropedia ya wo kikan. E be sa na yare. Yeah, wakamati. Me hwe say o say the hospital. Sir, anya sa chi say ka be ya me ka ko kire na siburuku so. Na kwa ko katwoma ko hwe say bia ka no so e. What to say? Miss sister Wuhunwa chimpanzee cry. Yeah. Anybody? The one for Seneca. Now all the way better to Neko. I would do better to Neko. I think Bani ya papa sile no faso bi eni so. Ye tete boga no. Wo, nyanko mafia no. But tete ya wo de obi a me kwa kire wo. Enipa no sase ya nko tete boga. Ehu nya no lete biti nya ko yeko. Aze, wo do apekasa. Hey! Emia. Hey. Anyway, it's the same. Okasa cry mre. Many am brave. I'm in front of Naya and seen him make an assent. Nana was so dear. Bema. My Jimmy was civil. I'm passing me chill water. One for 100 and mammy da. So when yes. Just a moody, some men casting cross the same was a denyo. One more to a talent. One more to a talent. As more yammy. That's a year now money at the end, say a baller, me boy. Me cousin by. Then at the end. For an hour woman. In an army war. Sabi over 2 minutes of fake. I want Chaman how Cochiana. A damn catcher of some muscle pedal. What's it that lie? And one yes. And one cassa with me. But Timo Jaffra. Na eno kono wadwene public de mawa akon yes san friends yawo eno na me bompire sa na yakopon say o say akoma pa na me de ma on still e ho ko hwehwe na na ya na ne ni nkom tim kwa me san ka nwere ba ho ni nyina ne sana na yes ni metimi de achew de hian se ba pa ma chew o de hwe wan pa ma chew kwa me yanka sa me de achew achia ne mui enka chi e bia ba ma me dof o donna na me woman no se se akwa de increase me sa do me ji watu me bu
Yama you ye, what? Anyway, she, drama. Indeed, the grass say in Okuna, why show be done. Men say no, when I make catch you, and Okan, you be my beer. Just a what dear. Ft.Mercy, what? Nana, Ft.Mercy. And why? Agya. And how? When be na me dey yo. Ah? Me mbo na me fa onsi baby pa. Me hand dan ma. Me ma osika. O sa de ni say ba be hye me. Ma so peda. Me ne wa dada. Ah? I don't know how to say my life. Ah? Me mbo na wo life in see here. Maybe they na wo say me life. Anya sa. Me no nanyem. Ana wo ne me nanyem. Me mbo na me fa onsi baby pa. Afede obugu wo begu manima ase. Ah? Wo ne me nanyem. Na kamenye me no nanyem na me ne hwan. Awurade na nanyem. Wo say gina manim enya akokoduo ka chem so wo ne me nanyem. Me ne wadada. Adwoa. Ah? Say nya me na me suo na. Me si wo ni so. Wow. Adam. Mon kwasi asem na mode na nam krom anom no. You under arrest. Mon fa mo me so da. Wate? Yeah, dai. Ba ko dem be yam wo hanom no. O ba ye dai. Ha do sigi bono ho. O ba ye me dai. Aha. Dia mu kan na yati yo. A shawoni ba ma prostitute. You under arrest. Rest one. What is that? Under arrest. Rest one. Baga. Sound su se hunu na ti koma odi na ye fi wo no. Yo bia ne da no bia ne da ye fi wo no odi kwasase mo koma na obia nya nya sasam bia nka che no. Ya ye so no. Ma me ka che asam mi tro. Me ga na ya. Wo be pe no. Wo ji na firi mi nsam. Bo so kwa. I give up. I didn't remember. Na tu ni mi asase na ya ni oba ni. Ya wo sane na da sane na nyima ka ho. Wa dia wo da ka ho. Me boa. Se de opɛ me ani. Ah. De opɛ me ani se nipa hunu bi sei. Ha. Ebe gina mani makasa kasa nsem hu. Na Waga. Esi papa Kofi ya wenya atwe. Aha. Akola wanyina beto a wo fura kodo so woni me yade obenya. Wonni me nyansa. Damn you. Na wo nya nipa hunu a. Enti wo so wonni me nyansa se. Wakofa me girlfriend. Asa baba fa ni nua ba ka ho. Both of them black cover now you took black cover that of them you get sex with them. Are you crazy? Nego kasa ba kata say ye kikan kwasa samba chiro. Ye ja kura kroma him abafa no. Hey. Ye jana kroma him abafa no. Kika bitira no. Why ya bro bagu ni tru so rasta man. Ode. Kwampo no kwa ba yo. Bia me mefa so a me kire se ni nyim nyinsa we hu hwe bia no. Mefa so. Onim. Evidence wa. The evidence is here. Me kwakra na me de beto so a me be kire se me nim nyinsa we. Eni ye babodua. Mefa so. Ya de bidua bobekun. Ade wo. O so we dai. O fa kwa no. Hey. Na ka be dai. Baka ka be dai. Who na me from? Wa sama be FM station. Ye de be nanso ba bia. E be kwasaraga London. Whoa.